ɛyɛ ade a ɛntene na ɛnse na ɛmfata ɛde hyɛ Israel Nyankopɔn abufu tema ɔman no da wɔkyɛ na afiri ɔmo ntimi nyɛ diifoɔ kronkronpo mmerɛ no nie sɛdeɛ yɛ na Awurade Yesu Kristo ɔbɛyi ɔman kesese ɔbɛyi wɔ do adi kesese akyerɛ yɛ mmerɛ wɔde asafo no si yɛgya Peter mo so no ogya a wɔkɔɔyɛ no ɔsi Peter mo akyi no ɔsi nsafo no asɛe ɔsi yɛn nyinaa yɛde akwan asi yɛni so yɛmu nti na wɔyi ne ho adi akyerɛ na kɔ odiifoɔ Adwuma Benjamin yine ho adi akyerɛ na kɔ odiifoɔ Adwuma Benjamin ɛsɛ na asafo no da hɔ a ɔmo ma kɔ asi wɔn ani so a ɔmo wura fi wɔn ho no ɔsi ne wɔkyi no wɔyi ne ho adi ɛwɔ diifoɔ mu Samuel mu ɛma Samuel bɛtenetene ɔman na ɔmo de ɔmo hyia yi yɛn nso yɛhyia yi yɛn nso wɔyi ne ho adi akyerɛ na kɔ odiifoɔ Adwuma Benjamin asomafoɔ no kɔ n'akyi no yɛde akɔ asi yɛn so sɛ wɔn ho de asafo no ayɛ sɛ wɔn ho yɛn nti na wɔyi ne ho adi akyerɛ na kɔ a odiifoɔ Adwuma Benjamin so wɔmɛkasa nkyerɛ asafo no ɛni nipa biara ɛwɔ ate asafo asase so amanaman baabia tika kyerɛ wunia ɛna anwummerɛ yi odiifoɔ Adwuma Benjamin ɔbɛtena Righteous TV a na Israel Nyankopɔn nam no so akasa akyerɛ ɔman no na de wɔyɛba dwema no ɔhu sɛ ampa Israel Nyankopɔn asɛ abɛhwɛ ne man bio ɛnkyɛ yɛbɛtwa yɛn ho aba safa number no 0594 844 111 0594 844 111 anaasɛ 0539 224 111 fa number no na kwasia da Awurade yɛ adom a na wɔde nkwa no kyɛ a yɛn nyinaa ɛsɛ ka bom abɛhyia Nyankopɔn diifoɔ no diifoɔ Adwuma Benjamin ɛyɛ Kumase ɛdwo ɛkyɛn kurum Kumase ɛdwo ɛkyɛn kurum yɛntwa yɛn ho mmra na homa boro so no adom yɛn animunyam ne aseda nkoso nka ne dine numre sɛ wasaye ɛho yɛ mɔbɔ bi aseda nka ne dine wɔ ne bakoro Yesu Kristo Nazaret ne dine mu ɛnɛ so nyame hu yɛ mɔbɔ ɔno ano wasade yaba sɛ ɛnyɛ deɛ wayɛ ama yanke yɛ ni ha wɔyɛ ma yɛ ninti ne yɛ wɔ ha ekana sa na mekyɛ sɛ enkwan yɛ timi de aba ha ne nso ɔno anaasɛ hu yɛ mɔbɔ ɛnumere me kɔso a na mde Onyankopɔn so mbie ma nipa bia ɔba bibiara obia ɛhwɛ Righteous TV na numere odiifoɔ Adwuma Benjamin ni ɛna onyam kan Israel Nyankopɔn din ɔne ba Yesu Kristo din mu wonim sɛ ase a yɛtii no Acts chapter 9 verse number 17 ɔse asase ɛti so yi no obiara ne wa wotiri fo asɛm pa kɔdo na kyerɛ sɛ adeɛ a ɛbɛboa nipa deɛ enipa huna na sɛ oni a ɔno wahunu bet oni bi na ɔde ma no a ɔnka nkyɛw sɛ fako deɛ tie biara no adepa no ɔbɛgye nti na Acts chapter 9 verse 17 sɛ obi nkyirifo asɛmpa ɛkɔdo bɔɔni amane na ka kyɛn sɛ no mfa nto Righteous TV na Onyankopɔn sade aba ne deɛ ɛyɛ nipa deɛ ɔte ase sabre na ɔde na fidi ato Righteous TV no saa nkɔfo no nkwagye nti na ɔsoma me
nti America nipa nyina obete se wo fidie na ha de America wonya de onti enti se ade bi hia na obi ni bi na wo de manu a eye nko ade a obeda wase no aka cho se mpanisi obi nchirifo asempa ya de ekodo to obeda wase pa asase a yete su nyina no enipa hia de papa ena ade papa so obi hia ne mo ho mesi hia de papa ena ade papa enipa hia no obi hia baako obi hia na dodo ase a yeti nyina de baako a ehia ma nipa ene onyankopon no nokre ne na heni onyankopon no nokre ene na heni ene ehia ma nipa nyina on se obi osom bosom krawo gidie se so ufra asase so ko asamado a ko je na home asamado wana yeye wana ya asamado ye hwan dia nti komfo kra wo kombosom no hu se owu a obekọ asamado akọ je na home na so wonda so asamado so ye ndina oba Ghana ene ahemfo wo Ghana nyina mu a unse ohini bi wu a menim kasa wo do de omo kan de me kan ebiti se ukosirem side a menim bi omo kan because asia de kasa bi obi kan bi ade ti bi a otimi te kakra sirem side ne de wan kuti a wonte de menim de sirem fo na soro no mo kan bet kasa ni nyina ne se bia obi ohini bi no owu a omutimi kasa okọ akura ene kasa bia timi kan na nakọ akura ho no yeti ase yenim se okọ akura ase a se akura so okọ a ete se de wote he ya ni nyina ye asetena baako no a nti asama do kwa na ni peko no enipa wonte ase se okọ a eho nso wokoje na home sisi ase uwo kumase ya na okokuri kito bi msa akokuru na kura ase bi mu a akura edan ni si wo be ba akọ na mienu pa uwo kumase na ase nkran kofodua na ase Cape Coast akurade ba bia ofiri ya de ko se akura na ase no u enkyere se ofiri kumase na ase nkran na ofiri abrochi abo akura na ase nti wakoda amane mu awomegye mu ana wo ye de oda so de ensesan e wo mu ane ewira ne ne ma obehunu bode ne saa no mu kwe no ensesan e wo mu anye saa de ani nyina ye ahomegye mu a na so bia nya adepa no opa na adepa yiye nipa ade ba ko pe nipa aye papa nso nipa yihia ayo nyankopon ahini eye papa beti nipa yihia adenti asedi ahini ne tie no ene kwane ye fa so ansana nipa wanya no de ene kwan tie no o ka kire nipa enipa ntie asie ahini ene kwan no ahini ni ya de papa beti nipa yihia ndina meka se Acts chapter 9:17 is in ko bia no chiri for asem papodo
obi ti ase ne na ne ho kyere no woni adwuma ye na nya akwadworo ne ye no na asoro no na adwuma ya sɛ adwuma no nya de aban kyiri na onim nyame na ye bia ode ma na obeye ye wa adwuma aban kyiri ene ye wa adwuma nyame kyiri ensonso ye de ye ewom ye wa adwuma bi wo a aban penso no nyame kyiri ene adwuma bi wo nso a aban mpanyame so mpe de wo ma na adwuma na se ono hunu Nyankopɔn se de no kure ne na kwan ti a ne bakuru Yesu mu a se nya akwadworo nkwa na de adwuma ne ma no a obesa aka to se adwuma bɔ ne kwan te se koro no obeye nanso Nyankopɔn ahini se de sitie no odi ma nipa a ɛsom bo se ne bibia ehia nipa ɛyɛ nipa bia soso nsaka ese bibia no a de to nanso ɛno de nipa po adenti a ekwane a obefa so ansana onsa ka ahini no so se de oni adwuma ye no o ma na adwuma ye no ko ye adwuma ansana wonya katua wo wanya adwuma na katua ma na no ko be visa kan chapter 7 verse number 4 say adwuma sini ne katua adwuma no waye bi kura wonya nya nwie no o ma ka tro se adwuma na katua ye de enim edinipa no obeda wase no aka to se adwuma no obeye but Onyankopɔn ahili nko ano se odi manipa ehia manipa but nipa regete ene nyeye ne ye bre so na saade ne so hya ase eya wonto atoaso saa na beduru ne eno nko Onyankopɔn ahili nko ano se Nyankopɔn gye nipa na empempi no ya na ayete se ansa na Nyankopɔn ne nipa ba regete no na enipa hu se yehunu nyame awie yehunu awurade awie nti de ese yenya firi mu bia no se ne yesu se yehunu nti yensa ka wie na Onyankopɔn so na no so akire nipa se da benye sa aha na ese modefa enipa so nti ase nti efra wonto so saa na de abeduru ye enebre mu do be ntirifo asempa kodo no Nyankopɔn se de ne kwa so na nkefe na asempa enso no nko ase de mu ka fo asempa ye de ekodo enye ya wonto so emu nku medika kan efri emre santen de ba se Onyankopɔn tasefo be kire nipa se munim se mini nanso nyamea sei na mete na onam na ko bi so na medifo bi so aka kire nipa na nipa ka se awurade ya da wase we de obi nkirifo wase mpa kodo ebi nsi da se Onyankopɔn pese o gi nipa no o kire nipa na kwan se de ete a oye daniara nipa na beji ho akinye but wona fa bibia no a aban nkiri ono nim se ne man a otim no aban nkiri no o de man nko ade a o hwe akiri obeje kwa no wasa da wase ahira waka ho nanso Onyankopɔn ne gi a ogi nipa no saa fo asempa no ekodo no en ho de esi pepepe se fo asempa ye de ekodo Israel Nyankopɔn nim saade no woni nipa ntem se saa ne ti ndime se odifo bia no wo Nyankopɔn asoma na okoduru ne bresofo o tia mu ka se na mu Nyankopɔn se na asafade se na obo ade Nyankopɔn se na won to so ni nyina ebo mu se mawurade ya da wase o na so pa mo bi nkwache mo one cup ombeda awurade asesesi a emo one cup pe nipa beda awurade ase nanso Onyankopɔn kire nipa se sei na mete a saa no mu nko ade so se ne bibia ne nipa nte ase ndina meka se ene ma na no Kristo Yesu baaye no asofo tan no asofo so retia no adentia
Yesu Kristo Nyankopɔn na wɔde ma ɔman no asɔre no asɔfoɔ no fo asɛmpa akɔdo asɔfoɔ se krakye fo asɛmpa yɛ deɛ ɛkɔdo eti Onyankopɔn na hindie a ɛsom bo sena deɛ nyinaa no sɛ ɛtɔda no wɔde ma asɔfo kora asɔfoɔ regyete ɔsɛ te no ɔyɛ odiifo Yeremia no wɔka kyerɛ sɛ ɔman no mu ahemfo wasafo hene mapɔma ɛne wɔn deɛ yi adiifoɔ ɔsɛ ɔmu nyinaa ɔma dandan na ɔmu akyi ɛde akyerɛ me adenti a deɛ ɛyɛ Onyankopɔn akwan ɛbɛma nipa no Onyame atɛm bi mu di ayɛ ne dia no so Nyankopɔn sɛ wobɛhunu deɛ ɔteɛ no mes ɛnte sɛ deɛ woyɛ yɛbɛto yɛ no maka asɛm wei sɛ yɛwoyɛ yɛbɛto yɛ motia koraa ɛne wɔ mote fam ha nipa no sɛ na ahunu motia da motia o motia koraa no wɔhunu sɛ wɔyɛ biribi de ne ho sie agye sɛ wo a wopere hwehwɛ ne paa ansana wama wahunu saa na motia tie o ompere hwehwɛ na woma wohunu na ɛtɔda so a sɛde ehu wo mo kane no ebi a na obi nam baabi kɔ se motia no ɔbɛfa me de bɛyɛ deɛ ɛsɛ wɔno ɛno so wɔno a ne pɛ ɛna ɔde abɛyɛ deɛ yi nyɛ saa deɛ bi a wɔyɛ bɛtumi atwam siesia na wɔyɛ twam siesia na bi a deɛ odi akyire no yɛsɛ motia no wafa no na deɛ odi kae siesia no wanyɛ deɛ yi ɛso bia na wotwam no wɔgyina hɔ but ɔmpɛ sɛ wohu no ampa woahu no na nkɛmpɛntum sɛ Israel Nyankopɔn na no deɛ ayɛfoa wotumi kɔ asɔre toa so kakra yɛ sɛ bɔtons burotons na wobɔtons saa afei ne wasa bɛka kyerɛ ho sɛ wohunu Awurade nyame hunu bio twerɛ sɛ ne yɛnhwɛ Israel tumfo Nyankopɔn nam odifo Ezekiel chapter 2 shall say free verse 1 Israel tumfo Nyankopɔn nam so wayi ne wadi akyerɛ me aso me nipa man kyɛ wa wo ntoato so yi odi nipa akwan wo nsɛm na so ma me e boda wuro na makɔ yo wasu ntie na wonwane nye ne kra sɛ Lord magaze Nyankopɔn adwuma ɛne nyame akwa ne de nipa yɛyɛ no saa mpapa na Awurade tia agodifo adwuma yɛ ntena TV so 24/7 na yɛ nka deɛ nipa tie no yɛbɛka ne sɛ deɛ wo yɛ a yɛbɛto yɛ no obi yɛ bi na sɛ wo yɛ no wɔde dina wo na akɔ ka odifo Ezekiel mamintie Nyankopɔn asɛm wɔnam odifo Ezekiel so ɔde ma onipa wate asfo asase so Ezekiel tie yɛ mmienu ne mu baako ɛtifi asɛm no sɛ odifoɔ no fere ɔso odifoɔ no ne fere odifo Ezekiel wɔyɛ Israel ba yɛwɔ no na Israel da hɔ yɛwɔ no na Onyankopɔn akɔ odifo Mose no abakɔ Onyankopɔn akɔ odifo Yoshua abakɔ Onyankopɔn akɔ odifo Samuel abakɔ odifo Nathan odifo Gad ɔmo nyinaa betwam kɔ
onyankopɔn akɔ odinfo Elia wabakɔ onyankopɔn akɔ odinfo Elisa onso abakɔ Mikaia mu nyinaa betwa mu hɔ enu achi ansana Ezekiel mu nso ba ndi odinfo Ezekiel nye onipa Israel mo ye odinfo odi ka pieye ne akase na Israel nim ne omo ye enye odinfo Ezekiel nso ne odinfo a Israel mu otoso be mienu ana miensa waba dudu na bako dudu na mabako ena ono so waduru no so ka mi entie ni mu e bako na oka kire mi se onipa ba so gina onan so o se Israel tumfo Nyankopɔn ka kire odinfo Ezekiel se onipa ba so gina onan so na me ne wo enkasa na me ne wo nkasa na ore kasa a kire mi no na asaforo de adin na asumfo Nyankopɔn odinfo Ezekiel se wo kasa a kire no honhom bi ba mi mu honhom bi ye de yi e ba ni mu e na me ka se bi tro se Onyankopɔn obi mfa nani ewu no wonam ne honhom so ne yete ne nka wonam ne honhom so saa se mo odinfo Ezekiel kan adinfo ni nyina ka bi ni se bia obi so ye sofo a anasa wo ye de no ka se Yesu ba me nkyɛn oni Yesu kasa di nkomo oboa oye evil honhom ekura no Yesu mabofo no aheda ye saa Yesu wo obi ankyɛ da onam ne honhom so ɛna abɛte ne ate ne nka to odinfo Ezekiel se ɔte sɛ eni bi kasa te so de papa so de gina na so no do hu ya ne sa honhom bi aba ni mu abɛhyɛ ni mu kai to aso ɔse honhom bi ba mi mu honhom bi ba mi mu na ema mi so gina menan so ɛyɛ de ni gina na mo so koi na mi tie de wona mi kasa aye ɔse wo tie de wona ne yɛ de yi kasa aye wan tie de o ma ne hu nu no etoda magaze se bre hyenkom Israel Nyankopɔn no kura wo so a wo hyenkom hyɛ na wo sere na wo siesu ɛsese nipa bɛgye adi ɔse wo ne ba no so ɛne wo tie deɛ ɔne ne kasa no do Nyankopɔn ne ho adi a wo yi a kyerɛ no ɛnyɛ nyame ni susɛ yo ɛyɛ ne honhom nka ne honhom enka ɔsi tiafe o tie de ɔne ne kasa no kɔe na ɔka kyerɛ me se ɛna asefo de nam ne honhom so ka kyerɛ odinfo Ezekiel se onipa ba me so o Israel ma nkyɛn ndi Israel na da wa ɛne ɔno nkɔ odinfo aba no afei de Onyankopɔn sɛ soma ɔno so saa wo Israel makoro na nkyɛn hwɛdifo abako wo de hwɛdifo abakoro na Onyankopɔn saa na honhom so asa akɔ na kɔ odinfo Ezekiel nkyɛn ɛsɛ ka kyerɛ sɛ wɔ sɛ soma no Israel ma nkyɛn ɛdeɛ na asi Israel ɛdeɛ na aba hɔ ɔmaya difo abamu no yɛsɛ soma difo asɛ pie difo so ɛkyerɛ wo sɛ Onyankopɔn ne hu ɛnafo sɛdeɛ enipa yesusu no ɛnafom saa
won to so ya enipa ne yesusu ye esisu ya esi ehunu awurade ade nti ani nyina ya asori a yebekọ de nya kwa asori nko ko wura asori dem a ne aka kire ye hu se ehunu awurade be de ya dance ye ne se nipa ne kansa enye ne kure e ya atorosem ne se nipa ne ke kansa nyina awia no wasaka se obi antene akura bia ni wo ko school no hunu nwoma ko school no ko hunu nwoma school nko na nwoma nko school ne ye dan bi esiwo ena nwoma ne ya ade bi ye kire wo ho nsem bia ye kan wo ho nti school nye kraka school ne ye school no ye dan bi ye friend school ena ade bi ye kire no wo ye nwoma ebie mu kire wo di nyankopon akwana no osoma ye fense odifo Isaiah so nyankopon ma ne hunu nwoma odifo ze ke so saa ye kire wo bibi akwa bia no ko school a o ko hunu nwoma obeka kire se obi eno obehunu nwoma da akura biye ni ho wakosu wampo wakohunu nwoma ye kochire ne krata ni mu no wakohunu okohunu wiye ya na wasabe ka kire mu se obi eno obehunu nwoma da ebi asida adentia de wosu ni mu na ye kire no saa nwoma no okoya ye bie mu kire ne ye kire no ohunu ade kudie wom wate ase abetena ni mu okoba bi na se saa krata ne bi nkura na ade saa de ne ba etinimu obeye ndina ma enkura for exams no okwa de ye kire wo no eni ho abatena wo mu eti yifuru mu na mra krata no so me hwe eti se de kire wo krata no so nduwi ba wiya na ampa teacher ni ka kire se de wuyi ba ne ye no kura onsan ko jina ba bi nkasa akura bi na okosko be hunu ngoma ndiri pa ne ko asori ade awura ne tiri nipa na hunu ndina nipa timi bi na no kaso obi ntime so yesagu nipa ne sagu aso de dem ha obi a adenti ya nipa na anti asore nase o ma hunu aso no mo ko ne de nti o mo ko ye do si odi fo ze ke so nyagopon so o se suma no Israel na di fo bebra aba hokọ no o se suma ni Israel fo kro na nchei de di fo di ka de ba no Israel fo de yede adi fo no di ka de ba no a mu ko yan san odi fo ze ke ba no se di fo no ba ni na mu nsem no Israel ma de yede a se odi fo ze ke so ba Jinyango asem ho de nipa chirifo asem pakodo nyame de ba nipa ko tene nanso nipa ko awurade din di opese nipa nye no nipa huja esa ne tie do se mere suma wo Israel ma no enche senka Israel ma de nkomo wie edifo mi odifo mo se mu nyina ahase o e fen sei Noah ne Abraham num ne Enoch num ne saade de Metusalem no de omo mu nya Israelfo omo mu ya manama mu 40 ne ya mo wo breso no nyame na modum so mo mu hu no enna saa nkofo do mu nyame nante omo mu nya Israelfo bet ya kire omo din de ahye Israelfo ebreso sem ebreso fo momam adentia sana na Israel tumfo nyakopon saa wo nyame no sala no wo hwe ni frimfiti asese nke nipa nyina be hu no to wo sha asese wo di Israel ya agedi ekuo ba ko no oman no de hu se na awade tie no wo ka saafo no nyina de fra eno de mi hu na konkronfo ene wo na wo ntotoso mu ne nanante ene wo na di bone no wo so atua wo muka okai to wo se me sumam ewo Israel emanchei
Adiifo bebree ba bai yesa mo akọ kan to aso yi Wasimile small Israel ma nkyɛn. There is small Israel ma nkyɛn. Amanama atuatefoɔ a wate manim atua no nkyɛn. Osi Israel ma no wɔ hɔ a ɛsa ba amanaman mu. Me dawo se me se me kasa asɛm no. Wansoma wa wuhunu. Me se asɛm na yɛka kyerɛ ahyɛ yɛtiri mu sɛ Nyankopɔn no yɛ Israelfoɔ dia na wanwan ɛnyɛ no korɛ. Nyame gye ne sɛ ɔgye nipa nyinaa de ɔpɛ sɛ Israel nyɛ no nipa nyinaa nyɛ. Na ko Abraham asefoɔ nti ɛda da biara di ka si Israel owi ansa no aba. Ɛte sɛ yɛbɔ dwa na mampanyini ti aseɛ ye nya mampanyini ebedi ka ona no ɛhɔ ɛmɛka wo a wo ti aseɛ a wo yɛ ho awane ɛmɛka me bodini you want so much aseɛ what his excellency asamasi dizesi ayam fan say mampanyini Mahama Berese ondi no mbaye de ansa no obi a waka bia no ye be bo enso entese wudi hobio na wonka ho enkyerɛ sɛ woni hɔ bi ɛna wonka woka ho nanso sɛ yɛama ɔno no bi a yɛma wo so adenti a deɛ nti bɛbɔ ɔman nipa nyi di ansa ne sɛ ɔno ne nipa a ɔdi kan ɛwɔ ɔman nim obi a yɛ ɔman no baabi akɔ baabi a yɛ niw bɛtɔ ɔno nko akɔ yɛ nim no Disa demo bi sia nipa bi o bi aye di ka ona na se mampani wo a wudi bredi atie di be di ka bodidi no Nyankopɔn ti asefo agye opɛ so ogye nipa nyina manama nyina no Israel na wo cha se don kan ne ho ntam no so o ka di nipa nyina be ya agye so odi ka bo Israel kasa kyerɛ Israel na amanaman no yenso aba yeso enona enipa firi mu mosiam ne wonne kwa asori akwadwofoɔ no ya ka hye omutirim sɛ nyame wo yɛ Israelfoɔ dia to titi kasa no ɔsɛ mesuma Israel man kyɛn wo wiye no ɛno ɔsɛ ne amanaman atuatefoɔ a wate manim atua wayɛ de yɛ wate manim atua eti Israel man ne amanaman ne Nyankopɔn sɛ yafom de ɔpɛ sɛ Israel ne no ma nyɛ saa na amanaman so opese ye de otire Israel no yeso ye kwa de yaso odene na obi ka so watire ni motu ye kire sei woni motu atie atiatie kire o se enipa no wo so sere wo se ye bibi wo so wonye ene fe na atiatie ade no Nyankopɔn se amanaman atiatefo ya ka amanama wudi ma de kro ya o mayo tuti amanamanya etro se amai hodo ti maka do se nyame enye no fiti ase kasa kire ye ni amanamayo wo de opa bu ntie ma senka o de suma me enye no o sha se to o kasa kire amanamanyo adifo na pa ye ni nyina wonam obo Israel ho sepe no de aba amanaman adentia Israel niwu amanaman mu niwu omu nyina so bebo obi aten eni Israel fo asamado na wa amanaman mu fo yenso asamado eni ba bi onyame Israel ni ba wu a opake no e owu achi honhom mu na amanaman mu ni su wu a e wo ba bi a opake no honhom mu ye nyina opake ye faako ete sa wa ko mo kire no wo ya doctor wo ya difo ya de mu wa mu nyina be pake magu ba bi kro ye ya dansi mo kire bi nsi ba bi se mo kire we de ya hemfo ko ade ya mo kire bia ni wo sa di mo kire ba bi a mo brofo bi akoda no
etoda so no hina odi nipa le na koto. I tell you, need na koto sana samado Israel mani amanamani yetie onyame wonchem ndo ogia wodi chi Israel no sa ochie na no de maye ne amanaman Ghana fo do se kachire Israel ne kachire amanaman ye ne nso ye kwa de ofre ye tuatefo ade ne ye tuatefo ye ne da su ba bia di ma etena Israel fo mu ye ko passe fo Abraham asefo no ye ne da su ba bia di ma ne ka wo mu wo hu se ye ne amanaman no onyankopon de on na ye oye nsaso won na ye oye but ye ka abodi ye ni pa emfo onyankopon ho aya amanaman Ghana ne America ne Belgium ne Holland ne ade Italy ne France ne Fine, Comoros ne Cyprus ne Jamaica, Haiti. Amanamai. Wasi yedi ye tuatefo. Atuate ne se eno nti na me se mo kasa mama mere. Mo mfo nya me de bia nya bibi. De moya mo po awade no. Eno mo na muda futum eno mo na mudo. Munye mo adwene se Mwani beba musa mu obofuo bi na mu oyofuo bi amanaman no sa ne su ne tie ya famia ene dotie de aye nyame ye di ya ne ankasa ya kono de ye pechi de ye konto no eno ne ye yo be de o sha se de ni baba asa so no ene ma nyina wo se no ma nyina aye ne no ma nyina efe nso bi wo wa oka che so mfane nsanka saa na te wo ye bere so enye de ye konto bia de ye wuru bia de ka se ye de nsa so mu but wo se ye ne amanaman ne de ha ade bia ye konto bia de nsa so mu adentia na ye tuatefo to obeti me ka se ene nyankopon o se de wo ye o ma bia me se ya toro sem o se saa kasa na men kan che mo awon to se eye bon sam kasa nyame mo ma bi amfa mo mama bibi ma mo se no na mo nye no wo se ye tiatie e na akofo saa de ne dia ba amana man tiatefo ya kono ye nsamone ye muwa de e na akofo saa de na ba ye nkai se asase etesunu obi na ye nkai de ye ne ya gina ni monyam ne ni de amadote ye tietia so na ye de amano je se akoko ni nwa na etwagu so to se amana man tuatefo na aka se ko ma amamera ko beka jo se amana man tuatini no on fa bibia ma enema ye fa nyina ye ne an ye su fa ye adentia ye nye ya dwene se Ruba to chere me se na no follow bosuma no osum Egypt no nyame na de ma no nyame na de ma na nka Moses ko duru no ko sa ka se minim nyame bia eye de follow no amana mamu na edu osusu no opero no wajja oba de akofo do tie e de aye nyame se nyame na de boso no ma follow ka follow sa me ka se onim nyame bia Moses ka no ho asem no atuate Tudofo yeti Ghana manipa na ada ye krawo bakato se yede ena Ghana fo de na Nigeria fo de obia wa na mamre nyame sa wana ka kire wo sele nyango pa kwa kire dipa sele nyame wo mtie dipa wo na asiru be wa ye mobo o se me ka san kire wo to so na me mo nipa kokko do wo so pa onfa Yono so ye Ghana ni to na kire de Ghana fo ye no na ye Ghana no opa on to ntwene enye mo so de kwa asenka o atemu a ye ba enu mu no waso me se me mo asasi koko wasa mana man etuatefo ka kire o
fitiaseɛ ɛbrɛ onyame somo difo bia ba Israel mu a ɔkɔ Israel hɔkɔ no na ɔka yɛn so yɛdeɛ but wɔn firi nwoma sua bɛyɛ nyame dwuma na ehunu sɛ onyame sitie adɛnti obu firi nwoma sua nwoma ho ni mu mɛ saa tam tetebrɛ mu na asɔre na baayɛ no ɔmɔde trɔsɛm Bible baayɛ no wɔn kɔ sukuu a wɔn ntumi nkae the teacher di yɛ ɔwɔ man ntɛm a ɔtwe mpena no ne yere nan no ɔbɛ hɔ na ebɛtumi akae te aborɔfo de ma no ɔne akyerɛkyerɛ mu to ɔno de ma no wɔkae a ɔno na bɛsa de akɔ gyina hɔ yɛ asɔre akyerɛ mu ɔkɔ na sɛ ɔkenkae a baabi a ɔno ne bɔne ɔkenkae ɛhu sɛ biribi yɛ bɔne kɔ ɔnya honhom ma no sɛ ɔnte aseɛ no ɔnkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ wɔ hɔ to ɔbɛkyerɛkyerɛ Yesu di nko a na de ayɛ deɛ ɛnna yɛ sa yɛde bɛto yɛ abɛsi ne no na wagye Yesu adi Israelfo wɔ nyame ɛnso ɔsɛ kɔ kasa kyerɛ Israel ɛne amanaman ɛnkyɛ no Onyankopɔn atɛ mu ba wo obebu honam nyinaa atɛn honam nyinaa ntira no na wɔka asɛm so wɔsɛ wɔn na honam nyinaa Nyankopɔn obi ntimi nwane da no mfiri n'anim atɛ mu da no dura obi anu ɔyɛ ɔhene obɛtia kate yɛmfa kyinye nsi ne so na ɔno wɔdi hene Awurade waba me de me di me hene o atɛ mu da no duru sɛ pɛ obi ntimi nya charge nkɔtena court room sɛ Awurade wobɛbu atɛn a me so metia me so mebu mu atɛn ada na bɛhu baabi a judge bɛfa yɛfɛ ne sɛ ne kyɛ na wɔbɛto atwene na bɛhu baabi a ɔbɛfa ada na bɛhu sɛ judge ayɛ mmɔbɔ adentia otemuafoɔ kɛseɛ na obu honam nyinaa na honam nyinaa ɛyɛ ne dea no obu honam nyinaa atɛn da no ada no lɔya to atwa hɔn na ɛbɛha yo hɔn na ɛbɛha wo lɔya saa da no obiara so ayɛ hye lɔya so ayɛ hye ada no lɔya so kɔ pɛ kamafoɔ na kamafoɔ no wɔn ne Kristo wɔn na bɛtumi akyerɛ ɔkɔ bi ma ada ne bɛduru na wɔnya kamafo wɔn nhwɛ ne na wu na yɛ na Ghanafoɔ deɛ na yɛ ne Kristofoɔ deɛ wobɛwu sɛ pɛ ɔbɔ so ayɛ mmɔbɔ nipa wu ayɛ mmɔbɔ owu akyi na me so obi mɛka mu asɛm na obi so ntumi mma yɛ ne ɔsoma ɛsɛ na ɔbɛmi yɛ hunu ne aka na me honhom so na wɔnhwɛ ye na wodi asɔre akyi wɛ deɛ asɔre aduru a ɔbɛka kyerɛ sɛ dabi wɔhunu Awurade awie asɛmpa no ɔbɛka sɛ yɛmfa nkɔ do nti ɔse kasa kyerɛ amanaman atuatefoɔ kakakra to so amanaman atuatefoɔ a wate manim atua no wate manim atua wɔne wɔn agyanom wɔn agyanom to wɔbɛtumi ka sɛ ɛyɛ nanom adeɛ wɔwu awie yɛ nanom adeɛ wɔn na ka kyerɛ wo ti nipa hyɛ aseɛ fom Awurade no akyɛ wɔsɛ amanaman atuatefoɔ no ɔno agyanom brɛ se no mafom mea de aba bɛsi nnɛ tìrìmàgàdà sọ ọjì Kristo di wọ́n sí ojú onyàmíà di ẹ̀bẹ̀rẹ̀ yìí mu náà sọ Onyankopɔn àti mu ọba pèsè òdi bẹ̀m náà sọ ọdọ wọn tuntun ní ma bí mu so a mèsì wọ́n bẹ wú asa yẹ mọ́bọ ọbẹ̀yẹ mọ́bọ asene wú a wọ́wúo ọbẹ̀ sa yẹ mọ́bọ asene wú a wọ́wúo sènyàmẹ́ ọ̀hún àmà so nìkúrẹ́ ọ̀hún náà àmà so a di ẹja náà ń bẹ tẹ̀lé àti yẹ ebi wàá dọ̀ ọ̀hún bẹ tó so ọbẹ̀ wú ayẹ kwasia. Meda Kristo Yesu ase meda Isa tumfo Nyankopɔn ase ɔnam ne hom so aba me nsa na nnwuma bi a me se ka ɛbɛyɛ sɛ bi no adɛnti a yɛfrɛ Nyamesom ne Kristo ne sɛ sɛ ɔnya gyidi na ɔkɔ asɔre nko adeɛ sɛ nkɔdiifo adwuma yi mewɔ yi sɛ nkɔdiifo adwuma na sɛ mɛkenka Bible kyɛ na mete hɔ saa na wagye Yesu adi na mehwɛ nipa saa na nipa ewu kɔ nsɛnka Kristo anano 2014 ho mmɔbɔ na ɔnam ne hom so bɛyi ne wadi kyerɛ mbaa me nsra no come here what teacher me no de soma me nipa man kyai de nipa ye ne nyasa na Kristo no wote o hwe akato sasa ati su Ghana ya awre hosem cause ye ne ha no subane no ye bi ni amamre dosu ukọ
si wotere pekora na amamre ye adwuma ho obi akɔhyɛ kɔyɛ bi mu a wadɔ kooko na wasi dan ba akɔpɛ a wɔde efrens yi papa ne enua akoakoa nye nua ya pai kora o enua ya twa akoakoa wɔde agyinagyina na watetare ne ntaya wɔte mu ama wɔno afa bosum asi wɔno ayɛ wahyɛ ase amamre tiba bia ya amamre na ga so ofiri wɔn ma we mu a o ga so nkwaje yefo wo be hu ni Yesu but se honhom na mfiri so ama won sra na mo be di usu atintim wo be wu no ayɛ mɔbɔ me hwa won to so yɛ na misu me hwa sɔre na wo ni so atata me dia sɔre ne yɛ no o kan sɛ ya fafo gbofu o kan sɛ ya wo nte wase asoma me nipa man kyɛe die nipa yɛ no ɔsoro Nyankopɔn sɛ nyɛ saa no wote yɛne yɛ difoɔ no yɛ nsɛm no yɛ na di sɛ bɛwura nipa som o nanso deɛ ɔma yɛ wuru ne ɔma yɛ atinti yɛkɔ so hyɛ ne totorobɛnto kasa yɛkɔ so hyɛ ne totorobɛnto ne yɛ kasa to so wɔne wɔ ne kyanom ɛna afom me wo se wagya de deɛ ne gya wo wo se wo nananom de deɛ ne ma wo yɛ wo nyame ba ko pro na nabi nso mbo se nyame ɔbɔ adeɛ o I tell you no me ka no kora kyerɛ ɔman na nabi ni asase wo so a wɔyɛ kasesere sɛ Nyankopɔn ɔbɔ so ne asase o na wo bebu na nabi a wo so ɔba yɛ wo wukro ade nyame ɔbɔ so ne asase unyansa ne deɛ ne woni deɛ wɔyɛ wɔso wɔne wɔ ne gyanom ɛna ma fom media bɛsi nɛ amanama ne tuatefoɔ Ghana, Nigeria, Togo, Belgium. Share. A dabi ba be ya wura woye. Oh. E be ya du chama ni pasuna kachi. Because set no be wasu. Matato se min sam na nya de mo kɔ aforo kote ye ne bio. E ka temu e pa ne ahini mu eno no de soma ame. Yes na no afa me kɔma wie madwuma. To asoma me wakache se ma mo asasi kokwa obebisa omoja firi me nsam yidi eheme no maka se nkakasa me kasa so de asore ye no kasa bre kama betena de asore ye business na ne ko se nkofo se asore ne ye business asofo jimifuo ni bi no omo se asore ne ye de business ebe ye business amaw na o ti de American na se ye business ya fa ne fa didi fa ne fa didi o de wa gine be ye na de sisi nipa o be ye de didi na one day you die. If you die you meet your creator. Unya to say pe o be shia obofo na o isuro me se ye na santene kumasi ayeti na nadini utin fan ko din sanfu ye so mu ko gina yimfie wa ona be won re wo be ho wunwi so wo re be ho ase se wawuo wunwi yo so wo re be ho ase ne se wawuo yenkuwo but wo re be ho se esu ize tu fo Nyankopon din na branche bia sori a no didi rough because of money sikanti abranche bia di Kristo didi rough ya mudi ofri so be wi osa sori osa man honhom so man ye mudi ensuro we kura na ye wonwon to se amana mana tuatefo a wone wona gya no afom me e dia besi ne kaya grato aso so wone wona agya no na afom me abesi ene dey omo o se abesi da be ene dey abesi efense 2000 years ni 3000 years ni omo afom me abesi efense 500 years ni Nyankopon se ade achi bia no na ofom na ye de ekoso e tro se wade hu na fom wan se Nyankopon se na e da wo sa no
ekasama de chie bia o ekasa de maga bia han be pie onwina de na suma bai eheye pie ese be kasa mada no enye so ba ni Gomoria ele turumu ko so me pa chawo se ne turumu ko so a se na asofo ne ka so ba mu Gomoria bresna ye ne but Argentina mu kan wasem ne nyame asem eda bia han be pie no ekasa mada no na wona be paso be konkram onyankopon no ne ba kru Yesu mu no watu anamon na ne konkru ya akata won so ahwe won so ede wona nam wasisi ba bia ye amata boni neva no wonya dwane kobia wo Kristo hwe me se dabi ba mi pa ba ye mobo dabi ba nipa ba poso ye nipa beta wodi kura na ye ka ahwa won ti ase eto da wodi kura nipa kura waji betinya acho so wunya nwi na akwa hwe awu aje se ne so da bone na ba do wo de wo ko aho odi nyina sa wo ye bibi enya bie mo no no nsa pa se bibi wo ho to se o mati mani mo tia ya ba be si enne di yo mo twie atuatia ne nyene yo mo twie o ne nipa bra be ho dan se wa ya me se ade bi ho me se na no e fa se Adam Eve no e bia ba na no wo tie di no wo mu ni bibia o wo bu ni se e akono ye wa de bo na wo ya wo ni se nya hwe e e fe o awie ye sa sam ne si wo no e mu nsam do so no be akokora papa ne sister yesu na sotwe mu obi so ya apostle me kan se ya na wo se agume apostle 65 years 72 years no otwe mu onti awurade ase adente onam nwuma sua so ya apostle o kan o mo so te branch wa ha o ya apostle na wuru anya medwuma no muso cha ya ne so no be ya apostle osomafo po me so obedi Yesu achi no no awure mo adi sei e na obeya apostle obeya somafo yedi nwoma sia ama nyame akwai ajira ya apostle mo se otwinyo mo edwene ya ne tai obuni bofo se ne bofo ni mude ne bofo oni mude msi nyankopon a oye o mofra se beduru mrante brem nkokoro abrem ne o maba wa brem ne o mere wa brem so mo wure da so te se de yete a na otiri nwi tuntum ne be fita suro sa nyame we na nka otiri nwi eye fita no na nka mo wure fofo na nka so ye tuntum but we do ma mo re ye de yete na tiri nwi da ne fita won suro sa nyame we o so ya apostle ka o so ye bishop asori adini pawu na kokobofo ni ho no obati awurade nka obati awurade ne no aka bia kira asasi oman bi ni ho no obaka bia kira asafo ni ho wose woni wona janom na ate ati omanim dia besi nne aya ro bosem to aso kakra limo enan wasina emma na ye eniedefo wasina ohon de hana ni hansusu bi no fo se pa kodo no ebi ni iso nyakopon so nam ye so kasa kire nipa mpa wasin enipa enieden a ekura nipa no so beti de rade kasa wonya ase no waja ne de ho dabi wasi omu ye eniedefo ye se nipa no nyame e chine tintan se on se de ma ne ba fa ne se nyankopon me se ono nsi free nsoro mawo on si free nsoro mawo on se yeti Ghana hai yeti Kumasi amfa Kumasi cancer yana na ohene
ohini betimi ewu ebi anka yie na ese woko but wo hwe ohini na wagu ni yie no a ono a wonko da no asoma enipa fa himfu ni bi na brempon na bi ene na man hene na bi no asoma wo ono a wonko da do ohini mpo nye ba bi anu okro ye wogidie na ende yete ase na Israel fo Nyankopon no ono asara besense wiem atemuda kwa okan ho asem fimfiti ase so bebu no ye yete wa no sa soma se o da se ne ba ninsa o pe so o tese wo ma obro de waka no so obro de waka no de obeye nipa de obeye asase no obro so tuoma ntini ye wa soma ne ba ne so o meka no se dami beduro mbe wi so nipa ba no watina ni monyamu na abofo mpempem kan ho enso fimfiti ase na janum Nyankopon nam ne ko di fo so ka so de timu beba edu ba bi no amaye hu se o ma on obeye dai obro temu wo no so woni wada de ko wo so ba rensan we jira ba de so ne fire iga Nyankopon ni wadi wata so mani pa wo no wo na esere o sere o so ba bo jamai o ba tu ni sa togu o so ba family planning osoba no tramo oba no wi koke weni na de ba wie na afere nti wo nti Nyankopon nyiri wodi mfire soro na wo kunum koka musa se obusu fa kwa do ye dey obusu fa kwa rejected omubu hopeless wan share wadi Nyankopon amo agen sa kira wo de nam sa no wusa akokwa to atwene na wo nti Nyankopon nyame kese yi wo ntiran ko wa sori firi so ba sense wi wo bebu atan o ma to na me tubi so na no hom so o so de atemu na so ba ne nsa so bi twen se Nyankopon ba bebu atan na ho na esere o ma le ma chena o de ama oba no o boro so izo Nyankopon le kan ho asem sa hwe o de mesi asasi Nyankopon de ma ye mfie do se ni ye no ne ye soma ye duru hene ko he de ha de Africa de ye mobra but ye ko he Europe ni ama wodos Asia ene Middle East ni ade ko hwe enwuma abrofo ye so asase ba bi kakra bi ne wo but busa no se enado do se na sa asase wi Nyankopon enado do se no de ye o enado do se ne hwemfiru do o de amayo wo se ye woni ye soma ye da so tetefa ko but bisa won se enado do se no de ye sa asase we nyina e tro sa temu no kan to so bebu nipa no wa boro so wo ba o ya mo ba no to dia wotena na o ye akakabe nsem no anhwe ne sa nya no we wa mpene kira ko ansuro na di no ma bi di agoro a be se da bi wo ba ta ma ne mne ono a wo gye no no anu aso wasa ko di nsem ogifu bia ni hobio em ga the sister say obre o bi bi say obre de manu say obre se we wu urade no kure se de na sempate nya sori kuro ke be mo mu boni na nya me be mo atena se oda mamra ma na ate na wuwisu o se nya me na de ama no no ale ebroni opasa mu nyina mo ye kwa ka wanya mu nyina abrofo me ba cho ye ni red fish o ene what tilapia red fish ye de tilapia nso ye de wa o ti di ko ye fere sei tilapia ni na so ye nam red fish ni tilapia o mo se but we ye kokko na we ye tuntum enle ye to da no akogina se meto tilapia no wani aje sa wo to tilapia wani aje wo to tilapia ana man ka to red fish to we red fish na e chana o tilapia o so wani kan but wo ye bi kokko mo ye bi tuntum an de wo so wani nkan wo de o ye ma wo de wadi nse hunu so ye wo tuntum
tilapia ne red fish die ko bi ne red fish no e de woni agye tawa ye tilapia no ye red fish eno amenya red fish bi pa na ne dokono enka dokono na ne de na wo kan o so to sa wo wisu o sho sa wo hu se wo ye tiafo wo anko ye o sa wo no wo anhunu ne ye wa ye wo anhunu ɔsɛ ɛma no ɔmo yɛ deɛ yi ɛniɛdenfoɔ ti ne nipa yɛ family panel ka ɔnto wase da ɛniɛden wɔm sɔfo tɔn adeɛ na ɔka ɔnto wase ɔno ɔbɛko ɔbɛdi wɔtɛm yifoɔ bɔ afɔdeɛ bɛ wɔm a ɔnto wase da ɔsɛ ɔmo kura ɛniɛden ɔsɛ na ɛma no yɛ ɛniɛdenfoɔ ɔmo yɛ ɛniɛdenfoɔ a wɔpirim wɔn akoma wɔsɛ wɔn akoma yɛ deɛ ɛpirim deɛ ɔmo ate sɛ ɔmbɛyɛ no wɔsɛ wɔsan wɔn a nyame bɛgye nipa no o sign and sign ɛbɛka kyerɛ fo asɛm pa kɔ no ho a fo asɛm pa kɔ do ɛnɛ me nkyɛ ma me mpɔn yɛbɛtoa so kyena ɛgya no asɔ bɛte yɛntwa so yɛbɛtoa so nyankopɔn yɛ adom ɔkyena deɛ toa so nyinaa yɛmfa nto wɔ yɛmeka kyɛ nipa nyinaa sɛ ɛnkyɛ no awurade aba wasoma me awoɔ ntoatoa so nipa ma nkyɛn sɛ mɛka awoɔ ntoatoa so yɛ akɔ mbɔne yɛdɔfoɔ wotie me hwɛ yɛ na abranteɛ sesa maame ɔfa woanyɛ tuatini woyɛ wɔ hena a wobɛtumi asesan w'adwene mɛsi ahennie yɛ but Ghana ahennie no kwan yɛfa so di no no wobɛdi awia no ho atare wo David hene David akɔmia na ahennie a ɔdi yɛ no mɛpa akyɛw mɛse ɛnyɛ bi na yɛyɛ di no me papa di hene na di na nyɛ bia ɛnɛ no ma hunu ɛso David ahennie ɛna so papa deɛ ne me nana deɛ ɛso so nya kɛseɛ dɛm me nana wo si aso dɛm mpo da ɛso David sɛ ɛyɛ mani so wɔse me sɛ yɛnkɔ awurade fie wo bɛdi Ghana ahennie na ne asɔre kɔ ato nkwanta pai ɛna abɛkɔ asɔre so wo huru wɔ mu yɔ wɔn ne diifoɔ kɔkasa to wɔn ne sɔfoɔ na nka wɔn ne bi sɔre agyina deɛ ɛna nanom yɛyɛ no daabi me deɛ menyɛ no saa mede awurade din ɛsɛ ahennie nyinaa yɛ onyankopɔn dea nti mede ne din kronkron bɛyɛ yɛbɛdi ahennie kɔ abusuafoɔ bɛho deɛ ɔmbɛyɛ wo ɛbɛka kyɛ sɛ wobɔ dam nti abusua no nyinaa gye tom sɛ ahennie no ɔwɔ abosom yɛ deɛ yi ɛwɔ ho nkonnwa no kuro mote so no a obia bɛdi kɔ no mata no ne nyinaa abosom o I tell you ɔmo ne ke ɔso ɔmo wɔ ɛniɛdene yɛni kan no ho sensɛ yɛbɛwo ne sɛ onyankopɔn yɛ kronkron ɛnɛ ne 4 days asɛ 3 days na meka kyɛw ɔka sɛ nka David akonnwa nka ayera wɔyɛ sɛ David akonnwa ayera David ahennie wokɔ Israel wohunu hɔ na ti ɛdini bio nyankopɔn wɔdum no abosonsom ti wɔyɛ to atwene sɛ nyame wei na yɛka ne ho asɛm nipa nim deɛ ɔteɛ o asɛm a meka akɔ akoma bi ɛne ahwene bi mu da David akonnwa ama Ghana ama nya Ghana akonnwa bi a David ahennie ama Ghana ahennie bi a ɛwɔi ahennie a David kura wo yɛ ma ne ba Solomon obɛdiiɛ ɛma ɛfɛn sɛ Egypt hene ayi hema no Ethiopia Queen Sheba kura sɔre firi Ethiopia di mirika kɔ Israel so ɔkɔhwɛ sɛ de ahennie bi sitie ɛnɛ wɔi the queen of ɛfɛn sɛ yo Ethiopia woduru Ethiopia sɛ ɔsɛ ɔmo si hoahoa no ɛnɛ wɔi because of abosomsom ti asɛfurade wɔ yie firi asase so sɛ onyame wei ne ɛka no ho sɛ ɔdeɛ ma ɔbusua deɛ nadaw yɛ nyina yɛfiri ahennie abusua no mu na sɛ ɔda bi ba a manka no kora nkyerɛ wɔ menue medɔw sika sene sɛ yɛbɛbu watɛn a ɛno menka me I tell you yɛwɔ aso no pa wɔntie amen deɛ ɔwɔ aso no ɛpa wɔntie aha ɛyɛ Righteous TV ne odifoɔ Agyeman Benjamin nie onyankopɔn odifoɔ ɛnɛ anwummerɛ yi yɛda wase sɛ ɛnɛ nso so wonam
onyankopɔn so na otuyemfo na wakasa kyerɛn kasa kyerɛ paa wakasa kyerɛn kasa kyerɛ paa ama nipa ɛna nnwuma utie righteous TV bia hu sɛ ampa wakasa kyerɛ nipa nyinaa wakasa kyerɛ nipa nyinaa na deɛ wakasa kyerɛ nipa nyinaa aha ayɛ righteous TV ɛnɛ sɛ wate deɛ Israel nyankopɔn ɔnam nakoa odifo Adwuma Benjamin so aka kyerɛ ɛnim sɛ wafa odie na me nso so afa me die odifo Adwuma Benjamin o Kumase adwoso ɛkyɛn kurom Kumase adwoso ɛkyɛn kurom wohwɛ odifo Adwuma Benjamin akyiri kwaya fa number no ɛna go screen so no 0594 844 111 0594 844 111